na ura ede ni monyam no na ase ema wo se awurade wodo ene ohomobora edo so nti ena wama yen so yafata bie awurade afi nso oma yaba wanim yebetie oho asem so bie ni se de be yebetimi ate onsam asiye na enam so anya atenatene eda wase ewe ne awurade Yesu din mu amen yo ni enda Nyankopɔn asese awurade asaye adom na da bia no omayete nene na akomchene ho adesua yi ehia bebre pa ya na ehia se ene ye mpanimfo nyina to ye wase na itimi hunu mu na obia eti ase ya na ehia pa sanse we no eye nkyerɛkyerɛ a yedisu a ebebo an na afi nso esa ye doctrines bi nso a eka asafo no ne fapem ho eno nso ebebo an ama ye hunu ye nuanom bi nso a omo efom ewo akomkyene mu na minimisa ha sei no Nyankopɔn asɛm no si sɛ bia komasɛm ne ade no omo a efrɛ ɛho asɛm no dɔɔso pa ɛna even omo nso a ahyɛ asɛ sɛ omo nso ɛyɛ bia de obi adodo no a omo tie ne de obi anu hɔ a ɔba abɔnten ana sɛ ɔka so nsɛm we de wɔnte ase na ne de ede bɛ na yɛde bɛyi obi adodo no a de nipa bebre no a omo tie ne de a omutimi efre ya nkasa pa ne de dodo no a de almost obia ehun se asem no enam ne kwam pepepe nanso enya no kra na bia ebu ye bem se wo mokona ehun no se enka de ye ka no etesa ye de nim se etesa indi se nipa na ante ase na ye wadwene se ye koso a ebedu me nipa beti ase enti na ya na eduma bi a nkyerɛkyerɛ no si ye ya ne nesi ya rase se na be ya bahai se fasen ho nkyerɛkyerɛ ne mo ya ese ba modern na afi ye tenetene mo ansa na ebe ewia na ya twe ye ne ahwe bebe bofro ne mo se efiri ha se ye kɔ na esa twe ye ne ahwe bebe bofro a na ya adwen no akoye mienu nti ye hye no nso nim se akomchene ya ka ho asemi ehia pa fasting eka nyamesomo eka awurade ne somo ho a yentimi enyi mfiri mu na ne ye na eden fasting de ne ye no eden pa na no so se yetimi ha enema papa bebre no a ewa akomchene no a Nyankopɔn de no enhya bebre no a firi mu ba na enya ho ne bebre no a efiri mu ba enimom ya fancy ene so se enye nne ye ni pa ye di kai aya komchene ewo Nyankopɔn asem ye ne Nyankopɔn asem beto ye ene ye ni pa ye hase ya komchene da bi omo a edi ye ne mkan no a omo di kai ebe so Kristo mu ana awurade ede na asem ma ni pa na o kai ni pa bo mo no ebinum hya ase a omo ye ya ode ho hweso no ato ama ye ya eno na eka ho asem a kyerɛ mo no na iguso aye ka na ade ba ko hia pa ne se quotations ahodo ede ma mo nyina amomodea se mo betwetwe na mo konso amo sa kenkai se ye kan nyina wie na mo kone mo kenkai a eno nso eyemfo mo nso obi frame etu eka se mvad na ni je ho pa anti quotation ede ma nyina no no nso sa fa achi no o sa asem no ede sa pepepepepe ti ya na ehia bebre se etwetwe a ebi ani akai ozia we ni akai we ni akai we bi wani ama na subtitle ni that on side we ebi a side we ebi a ohwe ase abehunu no abomodi ani wahwe uhuna na be kan nim de ho this obi a woni ma kenkai omo mu kenkai de omo de enko ti momodi bebre yes the shortest fast recorded in the Bible no and as a congregation no de here pa Bible mo no the shortest fast recorded in the Bible no say mo nyina one day congregation say congregation so dey say congregation pa come china congregation nyina edom nyina bo mu yi pa o Bible mu a shapa say how many days
ɛna individual nso deɛ nso yɛ sɛn ɛna the longest fast recorded in the Bible nso paa akɔmkyɛ nipa yɛ paa Bible record yɛ a ɛkɔ akyiri paa individual deɛ ekosi sɛn ɛna congregation yɛn nso kosi sɛn 3 days yɛn fa nsi adwene wɔ paa sɛ Bible mo no Bible ba yɛ a yɛn timi hu etimi fa ne yɛ kenkan no sɛ bibi wɔ Bible akyi di a ɛne na yɛ nim ne mo sɛ onyame ansɛ mo deɛ nim sɛ ɔmo a ɛyɛ akɔmkyene paa ɔmo bɔ mpaeɛ eso fura awurade a ɛyɛ ɛdɔm paa sɛ ɔmo nyinaa na ahyia na ɔmo de ɔmo asɛm ɛto awurade anim na ɛyɛ ɔmo mu ɛyɛ kuromu nyinaa ɛyɛ group bi na ɛbɔ nyinaa no deɛ esua koraa Bible no sɛ esua koraa a wɔn deɛ esua paa ɔmo koraa no ɛyɛ dakoro te dakoro fasen no ɛnneɛ ɛdɔɔso Bible mu paa a dɛkɔ na ɔmo nyinaa to ɔmo si hɔ na obiara ɔmo nyinaa bɔ mpaeɛ ɛyɛ bebree congregation deɛ no megye die sɛ quotation deɛ ama na ɔmo bi a ebi ɛbɛsa atwerɛtwerɛ ama mo kɔ obi wa na ne nko aso na wɔɔba ɛna yehu sɛ nipadɔm nso etwa hyia ayɛ a ɔmo bɔ mpaeɛ ayɛ akɔmkyene paa sɛ awurade paa deɛ ɛyɛ paa na ɛkɔ akyiri paa mo nyinaa mo sɛ deɛ ɛyɛ 3 days ɛnneɛ ɔmo anom nsuo ɔmo anidi anyɛ hwee 3 days 3 nights 3 days 3 nights ɛnneɛ ɛsa na kyɛ sɛ asɛm no mu odu papapapa deɛ ɔmo gyina so yɛ akɔmkyene no a ɔmo nso ɔmo nidi ɔmo nom koraa no ne mu odu paa ne ɛyɛ owu asɛm ɛyɛ owu na ɛɛba yɛbɛkum Judafoɔ nyinaa Haman wasɔre dendendendenden ɛne sɛ ɔmo anya akɔmkyene nsuo mfrɛ awurade na ɔmo de kɔyɛ adidie na ɔmo de kɔyɛ ɔnom na ɛkɔyɛ sɛ nyame wɔ yɛ afa nko a saa nkeka no ara biara na adeɛ pɔtene bi a ɛsɛ nkɔmɔ saa yɛ ka ho na ɛma ɔmo nya hoɔden na ɔmo anya a ɔmo nsa amanneɛ na ɛbɛto ɔmo because mmara mma kwae sɛ ɔhene Esther betumi akɔ ɔhene no betumi akɔ ahemfie mmara enuro ne brɛ so nanso sɛ wɔkorɔ wankɔ ama ɔhene nso ante deɛ Mordekai Haman ayɛhyɛ fa wɔn ho a ɛyɛ nsɛm bebree to ɔno ɔde nkra Esther chapter 4 1 to 7 when muka Esther unya time ka Esther chapter 4 1 to 4 kura na to 17 a ɛno ɛka ho asɛm pa ohunu sɛ ɔmomɔ mpaeɛ ma no na ɔno nso so ɛne ne maawa ɛbɛyɛ kɔmkyene saa bi tinya sɛ bia ɔmo nya kɔmkyene ma no ɔne okoyidi no ɔkɔnom da bi ɔahoɔden ɔsɛm ɔde to Mordekai anim sɛ Mordekai mo organize na Judafoɔ nyinaa obiara a wɔpɛ ahyia biara no deɛ a sɛ mo efa ne ho ɔmo nyinaa nya kɔmkyene mɔ mpaeɛ na me nso me ne me maawa yɛn nso yɛbɔ yɛ kɔmkyene abɔ mpaeɛ yɛ ne di nansa ɛne awia ana ne deɛ yɛfuna to abɔ mpaeɛ ne me de saa akɔ ɔhene anim ɔmo yɛ saa no nso no ɛso aba enifa sen no nneɛma bebree no afiri mu ba paa yie ɛne ne fa sen a wɔka Bible nyinaa kɔsi a nipadɔm si ayɛ a ne emu ɔhyɛ paa etwatoɔ paa Bible mu ti yɛmfa nhyɛ yɛ adwo nyinaa no na yɛde gyina so enya nimdeɛ nti congregation yɛbɛtumi ayɛ fasting ɛne saa bi a fasting a yɛyɛ a ɛyɛ dakoro deɛ a yɛ dry no ayɛ 24 hours no sɛ o to aso deɛ a sɛ wode yɛkɔ deɛ ɛna ne time biara no wobɛtumi abreki ɛhɛ no nso mehɛ sɛ nyɛ yɛn ne ɛbɛhyɛ to wɔ sɛ 36 ne yɛyɛ a wobɛtumi de akɔ n'anim ama no ayɛ yie deɛ meka ne sɛ wonya started dry no a deɛ a wobɛsɛ wɔkɔ a wobɛtumi ayɛ 2.5 ama no ayɛ yɛn ɛdepende mmerɛ bi a wɔade bɛsie biara no mfamsoɔ biara ne ho wɔnya ne good start wato aso sɛ meyɛ 24 hours but 24 hours no ɛso na wɔse umbreki ne 6 na abɛbreki ne 9 a sɛneɛ hours ni bi na abɛda wo deɛ so a wɔde bɔ mpaeɛ nti ne mfamsoɔ biara ne ho sɛ hours ni bi ɛbɛda so deɛ na wote so a na ɛnyɛ standard ne deɛ wɔ hɔ wote so a ɛna ɛnyɛ na mmom woto so nso deɛ mfamsoɔ biara ne ho wotoa so a yɛse yɛyɛ 36 hours na wode bɛkɔ 48 hours ya mfamsoɔ ne wo deɛ ho ɛni yɛnte so ne mmom yɛtumi ɛyi nkirisi yɛhɛ no nso ne deɛ mfamsoɔ biara ne ho deɛ wo a wopɛ biara no sɛ woyɛ 3 days fansɛ bi a wobɛsɛ wobɔ mpaeɛ na woyɛ 2 days 2 nights a agyina waa wo so but wo se
wode beda wo kasa wode beda ma ade akyea emfonso bia ne ho se nti no akonya 3 nights 2 days ya emfonso bia ne ho nti ho de mo fa nsem wo adwene mu amen point we multi point we na se any person na ate sa point we ase very good sa akom kyene no de se obetimi ya aye 35 hours amana yeye provider say what your foundation dry na chi no de obetimi de akoba bia de akosi bia wo pe bia obetimi ya de akwa egina wa ankasa wa ho den so ye hye no nso na ya na fasting no ne ye no wo ya onsa rade Yesu so de no a mo ye no eno ne akom kyena etwa to Bible mu a obi ye ya ese ekwatiri pa for the days 49s eno de obeso ye bi na obeso ye bi dia emom so ne ho ne so wo hwe wa ho de hwe en de so wo ho de hwe pa ye pa cause hwe o mi ensa hwe Awurade na hwe Moses na hwe Elijah o mo de no eduma bi akenkan ni a nse Moses wo ye no okọ obepo no so no na oni Nyankopon ne wo ho tinye Nyankopon presence na ankasa wo ho enti eno no ye na enkoranse bi ene ne ma bebrenu awom onso on de wo ye no na enye se bi ono akọ ba bia na ono akọye ne saa ba bia ne wo ye no na Onyankopon wo ho na Awurade wo ho ankasa ankasa Awurade eda ne ho adi wo ho a na oni Nyankopon ne wo bepo no so nti mom ye he no so ene ye 1 point ena Elijah nso de nso no so ono so ye no nso no ansa na oba ye no angels ebe feedi no angels ne man aduane die ansa na ogina aduane na ho ode nso eye eno nso difference aka mo ye no nso to ono nso ono wo ye no anya se bia ono ato na oye ndi aduane na odi ye no a ye ne man ne di ye no eno nso obi ni mu ho intasam ndi omo nso angel feedi wo mo ti ye nsa eno nso eni say ye be ya na ye very careful and already Yesu nso de ne 40 days ono nso ye no abofo eba ba som no ese no so no ono nso ono nko an na on de fa na say Yesu nso oye nipa de say ye ne a owo ese no so no angels eba ho na omo nso eba som no ti mo hia eno nso amen eni say anko form ye nsan ya omo ye kwa akiri nyina no onse na mysteries kakra bi batabata ho ayintasem bi batabata ho eni say ye nso ye ewura bi say mu a na enye se enye mfonso ma ye de na nso se ye ba modern se ye be hwe yie amen se Awurade de no ma bia memfa won quotation ma na bia na obu wa na nko an oba sa ango form yensa no o ka Matthew chapter 4 1 to 2 a obu hu Awurade fasting ne de no na o to aso ka abun sa bofo no e be som no o to aso ka 4 no kwa chira na hwe Exodus chapter 34:28 ya ana se Deuteronomy 9:8 Exodus 34:28 ya obehunu and First Kings Elisha de no say 19:8 First Kings 19:8 omo nyina no oto aso nya story nya bon se omo nyina no ye na intasen kakra bi e bata ho na ye nse no nso ana fasting ya ka ho asemi wonum se emienu obu wo ho a na sa nipa no ye wo omo ho entie a omo yenya nti omo mfiri omo mfomso no omo marato ho na omo ye fasting ene e ba no nye ntum fasting bia obeye bia no a without repentance no it defeats the purpose of fasting no this all ye akoma kyene na de botaa bi so ene so na wo ho nte na adwensa kyere mu nya adwensa kyere bia ne mode a fasting na wo ye na sei enti ye obi a onye ne ho nte na wansa anhunu ekwan na efa so ya akoma kyene no one sa group no omo ho ene won nkofo be nso a omo ho te Awurade ani mo suro Awurade but holy fasting no holy way no ene the fasting no ye emra any rules any regulations ya Nyankopon de ato o ma ye pattern na Nyankopon pattern ya Nyankopon de ato o ma ye no ne ho tede nanso o ye fasting ho nte otene osuro Nyankopon ona Nyankopon kwan so but akom kyene kwan ne de wa ehunu and the fasting ono ade o ye holy but oye unholy fasting eno nso ho ena enya wonso eka wa enya group say no enya
two groups and I woman so almost the almost so a holy but almost yet holy fasting so only the young upon ageno or your crown and I was enim and a correct acquire fashion ya common and a crack comment in who and or fast now in Yami and Sanono and a woman so Van Sabia almost so almost and yet almost holy almost holy there's almost holy fasting almost holy but almost holy fasting almost on the end yet the end nipa say munyana enya say and I any kind enka on holy fasting for me you know the omo and ya aka holy ones no yes dey kai obi a omo a onye holy osan ye on holy fasting so one no on holy person I was on holy fasting say no one number one no and two so akwa say obi oye holy but oye on holy fasting and obi oye holy no say holy fasting and obi nso a oye holy but oye on holy but oye holy fasting and on holy no obi and e better by any enim no kure no ba ko de besi ba ko pa de besi wo mo a o mo nu no kure no pa mu de yen de besi wo mo nu no kure pa mu last one e de hen on holy people on holy people on holy people o ye holy fasting and ye what dey ma betimi atu ye cause and say ya nya na ya starting to come anwumere ya start time say dey ko si ya mo bi e hu say ya fasting no nso e ho kwa nyina na ya faso but ye what bia bi mu enye and say any pan dey o ye holy fasting but onye holy and now say ye very careful pa say ye holy fasting ma me ye fasting no me holy enti ena Nyankopon so kan no ena o kan no Joel chapter 2 no Joel chapter 2 12 yen kan kakra na ye hwade na emfantu ye ho fa kakra nti momenhya no nso nti ye mfiri ase nkono na ye nya nema bia de ekoro ti fa mom enema nan no ho na betumi aboso a kire me enema nan no me po baba akọ na betumi aboso me ba akọ mo fa mic na me wo mo na mo hwe enema nan no yaka ho asam ne besa me hwe sa aka ma otiri mu a na ye hunu ne ye hu se fasting sa categories e wo mu nie we betimi aye obetimi aye nti mema no nka kamienu na ma no nka mienu na ma me hwe se mo ate ase a okay very good kamienu o da ka ba akọ na obi so nka ba akọ hallelujah what ye na sa na wade kan ye say odifu yo no obodi se afi munya abuada die kronkron na munya o se momfa esu ane emuada emra awurade anim na awurade ye mbrehomfo na oyodonfo no onu ne ho obone ho timusunsa mo akoma mu enya montaade mu na ye sa se enya nesuo musunsa akoma ne nsunsa mu na enya entaade mu na ye nsa mra awurade nkyai o se ne ye ba nso a ye mfa esu ena emra awurade anim ene say ya kwam kyene a ye momode say fasting no say wo ya kwam kyene na bibi esiwane so wo botae bi esiwane so a say boni bi wo ho de a boni na wo ho na hwe ho adwuma ansa na okobotae no so sre boni no say awurade ade we na wo me ho amaye me sro fa me mfom so wo kyeme anya sa Nyankopon ho boni no a wa kwam kyene no na akata Nyankopon ani ntima ne hu say wo ya fasting ne mo say ya twe hu firi boni ho ana say boni no nti na ya kwam kyene say awurade boni we ade amaye nti na me ya kwam kyene ya se ho boni fa firi say emoja ni nti minidi because oba no kra no obewu age ye nkwa no wo bere ya nsa na obeje ye nkwa enimi so ade amaye bibi ya nya pa nti me so me tenase minidi eye me ya e de se de nko bi ewuo na aduane nye ye de na ye di ebuada owuo ni nti no me nso ade we na maye ruade fa me bo na eche me ansa na yetimi ase Onyankopon hwa de o menye very careful na hia pa ye pa nti akom kyene na hia ye ka ho asam kyere mo no momma mo ne bebre ye hunu kyehye ye wo ho na ye hunu adoma wo ho
Niniwe omu nyinaa hyiae sɛ afei deɛ ɔhene ne ne mpanimfoɔ nyinaa sɛ obia ne di wɔ kurom hɔ tete mmerɛ kora Israelfoɔ ɔmo yɛ akɔm kyerɛ times no ɔmo hyɛ trumpet ɛwɔ kuro no nyinaa mu ɔmo toto store so nyinaa mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a temptation biara nkɔ sɛ obi kɔ akɔtɔ adeɛ nti ɔmo toto stores nyinaa mu na ɔmo nyinaa ayɛ akɔm kyerɛ ɔnkan ɔmo nwoma ahodoɔ a ɔmo mpanimfoɔ tintimi a emu bi ka saa nsɛm no ehia bebree sɛ akɔm kyerɛ no ɛyɛ paa ne niwefoɔ nyinaa nkwadaa nyinaa obi ɔbaatan koraa wawɔ koraa no ɔno koraa ɔyɛ akɔm kyene because deɛ ɛba no ɛba bɛka wo nti mmɔfra nyinaa yɛsɛ obiara mmɔfra nyinaa nyɛ akɔm kyene nti wahwɛ nkwadaa paa ɔmo nsu mo nyinaa ɔmo bɛso anaa sɛ ɔmo nsu nti mmerɛ a nkwadaa yi ɔmo yɛ akɔm kyene na nkwadaa no bɔ mpaeɛ na obiara ɛresu no hallelujah. ɛda yɛ pata ma wɔn paa ɛda kɛseɛ paa yie ɛwɔ Israelfoɔ mu bɛsɛ saa da no yɛ pata ma wɔn ɛni Awurade asɛm kyerɛ sɛ ɛda no deɛ ɔhɔ koraa a wɔbɛsoɛ wɔn koraa no saa kɔm kyɛn no wɔnyɛ bi ɔhɔ bi a ɔbɛwɔ Israel koraa saa da no nyinaa mote a monka sɛ amen very good akɔm kyɛn no sɛ atonement day no a yɛ national fasting day no ahɔ koraa a wɔba Israel no yɛhyɛ wɔn sɛ fasen no ɔmo nye bi na ebi sɛ eduru hɔ a sɛ woyɛ akɔm kyene na nipa na aba fie ɔyɛ nti sɛ mo kora mo aba ha sɛ kora mempa ne sɛ mo aba ha yi mo yɛ foforɔ kora mo yɛ foforɔ ne na mo yɛ akɔm kyene a eduru hɔ a woyɛ bi a wungu ebi ehumɔbra bɛnya ma mo sɛ mo de mo ba mo nkyɛn nti na mo nyɛ nkosi sei anyɛ saa deɛ a oba na sɛ obi yɛ akɔm kyene a na efiewofo nyina yɛ akɔm kyene deɛ agye sɛ bia wokɔtɔ mu deɛ ne yɛ different ne mu da mo de akɔm kyene sɛ saa da no wonya bi ntwa mu wonya wo de ntwa mu deɛ a yɛ ayɛ bi ebi sɛ ɔmo didi a wobɛdi bi ɛne sɛ yɛdi na wobɛdi bi deɛ yɛ akɔm kyene na nso ayɛ dɛ bɛyɛ na nso ayɛ bi saa na teɛ nti sɛ yɛdi na sɛ wonni bi deɛ a ɛne na no ano no ɛne sɛ Israelfoɔ ɔman ne modwo na ɔman ne yɛ yi a ɔhɔ koraa bɛtena mu bi nhyira bɛka no ɛni sɛ nnome ba ɔman mu a ɔyɛ ɔhɔ nso bi bɛka ho ɛni ɔmo yɛ adeɛ asrɛ papa asrɛ asomdue ama ɔmo ho a ɔhɔ koraa ba ɛsɛ ɔno nso yɛ bie na asomdue ba a ebi aka no yɛhɛ no nso na ɛyɛ Nyankopɔn asɛm a ɛni ntina Niniwe ɔhene kaa sɛ nkwadaa nyinaa ɛnya kɔm kyene ti nkwadaa yi ɔmo nyinaa ɛyɛ kɔm kyene na ɔmo tie mu na akwadaa wɔ ne di akwadaa wɔnya akɔm kyɛn na afei wɔnya afei mfie mmienu mfie mmiɛnsa ne mfie nan ɛkorɔ no ɔmo ne di ya ɔmo nsu ɔmo sɛ obiara esu na ɔmo kaa sɛ ɔmo maame na yɛbɔ ɔmo atiri mu ɔden nanso ɔmo maame ɔmo ate asɛ sɛ bibi ɛɛba ne yɛbɔ mpaeɛ ɔne ɔmfa ɔde ɛbɛbɛyɛ amena na kɔm deme ɔne sɛ ɔnim biribi a ɛna ngaa na nkwadaa yi ngaa wei so ngaa no wɔatiam na ɔmo yɛ saa no a na ɛkɔ Nyankopɔn anim Nyankopɔn sa nkurɔfoɔ ɔmo yɛ serious papapapapa ɔmo yɛ serious people na ama Awurade nso aboa wɔn na ɛyɛ mmaata na asɛdeɛ sɛ ɔmo de aduane bɛsie nsa nkwadaa no ɔmo akɔ wie adi sɛ paano na mo de kɔ sɛ paano ma wɔn so fridge mu na mo ntoto mu a nkwadaa mo wɔn nso ɔkɔfa ɔkeka wɔɔdie na ɔbɛ saa akɔnkyen na ɔmo yɛ no nti ɛyɛ awofoɔ no asɛdeɛ sɛ ɔmo baabi aduane wɔ biara no ɔmo bɛdo to ne nyinaa mo sɛ na ɛbɛyɛ nkwadaa no nkɔ aduane ho na ɔmo nkɔdie odwan deɛ wogyaa no aduane ɔbɛkɔ akɔyidi ɛnti wo na wɔ sɛ ɔmantam no sɛ nantwie yɛ mantam ɔmo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ ɛba no so na ɔmo yɛ saa no a no Nyankopɔn sɛ nkurɔfoɔ ampa ɔmo asuro me paa nti akɔmkyene yɛyɛ a ehia bebree sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔse nkwadaa nyinaa mmoa nyinaa mfirifira yituma ɛne sɛ yɛfa na literal koraa no a ɔmo bɛpampam ntaadeɛ deɛ hyɛhyɛ ɔmo nyaane ade sɛ ɔfa ne saa adeɛ a because ɔmo yɛ serious deɛ ɛba no ehia paa nti yɛn mmɔden sɛ yɛn nso akɔmkyene no ɛwɔ sɛ edum ebi yɛnyɛ botae bi si deɛ ɛde si yɛn ne so na yɛkɔ Awurade anim na yɛbɔ Awurade mpaeɛ sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ na ɛkɔm nso akɔmkyene koraa wɔyɛ a wadwene kɔ Awurade so dodoɔ no a aduane
ɛwɔ yɛ aduane ɛwɔ yɛ bebree paa aduane wɔ yɛ bebree paa no a nso edum bia no wɔyɛ tentan nso aduane ma nipa yɛ tentan paa wɔn na ɛho bi saa pɛn obiara ne kura ma ne ho paa aduane odidi mmea tɔda bia nso wɔyɛ tentan amen na umu yɛ dodu okɔ a mo nsa fɛ woyɛ bibi sɛ ekuro mo nsa aduane no edum bia na wɔyɛ tentan na fasting nso bɛ mu a nsa wɔkɔ a asɛ omu yɛ ha ti ya na edum bia akɔm kyen no ɛyɛ paa ɛboa yɛ papapapapapa ɛboa yɛ bebree ɛwɔ kwan ahodoɔ bebree mu apart from sɛ woyɛ regular fasting etima nipa koraa obi ɔpɛ so wɔtwe koraa timi bɔ ne kakra koraa no ɛne ɛyɛ honam mu adeɛ regular fasting ɛ very good paa yie paa nti yɛnhyɛ no nso bebree na megye sɛ ne yɛ na yɛ den ɛnɛ fasting bebree no ɛnagelɛte kɔso ne yɛ no adeɛ bi a ɛyɛ den nanso awurade tumi etumi efiri mu ɛba nti yɛnhyɛ no nso bebree nti yɛhu sɛ ɛna eduru bi a ho yɛ ana Nyankopɔn asɛm a yɛkyerɛkyerɛ mu yi ɛne nneɛma papa a yɛbɛnya firi awurade hɔ no ebi wɔ hɔ a yɛbɛbrɛ nsa ne nsa kan o yɛ ana ayɛ sɛ Nyankopɔn nsɛm a yɛyɛ nhwehwɛmu yi yɛbrɛ paa no kwasɛm nie ɛyɛ ɔbrɛ sɔn paa na ɛde sɛ Moses ɔkɔɔ mountain no soɔ no adan nti na Nyankopɔn hwɛ no ama ne twa 40 days ansa na ɔtwerɛ mmara na ɔtwerɛ nsɛm no ama no ɛdeɛ bɛɛ paa nsa Nyankopɔn de mmara nsɛm no ansa Nyankopɔn de ma Moses nanka ahyaseɛ no a ɔkɔɔyɛ no a nanka sanka Nyankopɔn sanka ɔde ma anato ansa nanka ɔba ne baabi sanka huru brɛ a ɔbrɛyɛ but ɛne nti na ɔbaeɛ no ɔhu sɛ nkurɔfoɔ no ɛyɛ abosonsɛm no wɔde hwɛ ma ne bu fuiɛ no ɔno ahu brɛ a wɔkɔ brɛ a ɔbɛpɔ no so paa nsa na ɛnyɛ sɛ bi a brɛ a ɔbrɛ no wankɔ ntina ma ne nyaeɛ de ba Nyankopɔn ɛtiani no sɛ ɛwɔ so ɔbrɛ na wɔbrɛ nsa na wɔnya adeɛ bi a wobrɛ na wonya a wohwɛ so yie Mose brɛ ansa na wɔnya ɔyɛ akɔm kyeneɛ mo kɔm saa ansa na Onyankopɔn ɛtwerɛ mmara no agu ɛboɔ pɔn no so ɛde ama no hallelujah wɔammerɛ nti wɔkɔɛ no anka toa nsoɔ no anka ne nsa ntimi nka toa nsoɔ a Nyankopɔn de ama no nanso wɔbrɛ ɛni Mose baeɛ no a sɛ Mose koraa nya mmaeɛ a ɔman ne ɔmo nim deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ a ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo nim sɛ ne sɛ ɔmo som abɔsom ɔmo nim sɛ ne wɔne si yɛ nanso ɔman no Mose baeɛ na ɔma dane abɔsonsomfoɔ ɛyɛ ade a moyɛhwɛ no nso yɛbɛbrɛ ansa na nkonimdi aba nti yɛwɔ ha sɛ yɛbɛbrɛ paa na Mose ɔbɛba no Mose ɛɛba a ɔkɔ 40 days 40 nights ne wɔɔba a ɔbɛba no hu Mose no nhu no o wɔɔba a na nimdua nyinaa bɛsesa na honam nyinaa bɛfemfam wɔn sɛ wɔɔba no wɔhwɛ abɛnka sɛ obi a wɔɔba nhu nipa kɔɔ koraa ɛnyɛ easy because ɔbɛ nipadua ne bɛsesa koraa but with the time no ankɔ so no odidi yie no ano na afei wɔsa si ne dadaa mu ɛnyɛ deɛ ɛda fam nanteɛ koraa no ɛbɛyɛ de mpaa sɛ nanteɛ koraa no obi a wɔnante saa wɔda hɔ saa 40 days 40 nights no nanteɛ koraa no ɛbɛyɛ wɔ de mpaa ɛnyɛ easy koraa o na wɔba no wɔsa kura aboɔ mmienu saa aka ne ho hwɛ ɔbrɛ Nyankopɔn akoa no brɛyɛ nipa nsɛn ne hu sɛ nipa nsɛn na ɛsɛ sɛ ɔmo hu sɛ a ɛna Mose wɔbrɛ paa hallelujah nipa nsɛn na wɔde a mo hu sɛ wɔbrɛ mo temi nka mo nka sɛ amen very good Nyankopɔn akoa Mose no wɔbrɛ nti wɔba no afei na ɔbɛpɛ aduane adie ɛnti na Yesu ɔsɛ enya nkɔsiiɛ no wɔyɛ fast na enya nkɔsiiɛ no ɛkɔm den no na hɔ na ɔbɔnsam ɛyɛ sɛ ɔbɛsɔ no ahwɛ fasting temptations bebree no a ɛna wɔ mu but mo ma yɛ nsuo fasting sɛ wosuo fasting a fasting nso bɛsuro o bɛsuro fasting biara no ho sɛ fasting ɔno nso bɛsuro o ba ne oduane abere biara bɛtu ahɛda bere biara bɛhyɛ biara na wotu hyɛda yɛsɛ ɛno nso deɛ ɛba saa ɛyɛ mfɔmɔsoro fasting mo yɛ nyɛ bi paa minim sɛ obi a wɔde ama sɛ biara ni hɔ a wɔnya akɔm obi nya akɔm kyerɛ da ɛna wɔn hyɛ aseɛ no ɔnyɛ bi mo teme nka mo nka sɛ amen yɛda Awurade ase na yɛ sɛ fasting no yɛyɛ nso a yɛbɛhu results ɛmmoa bɛba ɛnyɛ sɛ fasting no a ne yɛyɛ daabi
ɛwɔ se yɛhunu na yareɛ ba nso deɛ a na wɔnyɛ advice sɛ ɔyɛ fasten ne yareɛ bi da wo so a na sɛ ɛne fasten no nkɔ a gye advice nanso ɛnyɛ sɛ bi a obi wa ɔsate yɛ no a na bi asɛ oyam na samfo kakra bɔ sɛ me yare fasten no koraa ne yam ɔsate yɛ ɛne yareɛ biara o ne yam na bi a sɛ obi a ɔkɔ private kakra bi na ne yam sa de sɛ ɛne kakra bi wotena se kyɛ kakra bi bɛgyae obi wa hɔ a o yɛsɛ yɛ fasten ne yareɛ yɛnya hɔ a na ɔkɔpɛ deɛ odi ya na ɛnso ɛne yareɛ biara fasten ahunahuna wom bebree paa na sɛ wode botae bi si w'ani so a woyɛ fasten no wonhunu wobɛbrɛ deɛ nti yɛne yɛpɛ sɛ moteme nka a monka sɛ amen nnipa sɛ yɛteme nka mpagya amansama mɛhwɛ very good aha ɛniyɛ sɛ fasten no a yɛba bɛyɛ no nyankopɔn mohyɛ aseɛ ɛfiri anwummere a nipa sɛ na wɔde ama sɛ paa na ɔmɛtumi anya nyankopɔn asɛm mu nimdeɛ ɛde abu asa nipa mpagya amansama mɛhwɛ amen sɛ ɛba sɛ meka na mɔnte deɛ a ne ɛde ato dwom mpamokyɛw mote me nka mote paa aha sɛ ɛba sɛ mɔnte a mo akyirɛ mote me nka mpagya amansama mɛhwɛ very good anyɛ sɛ adeɛ na ɛde ato dwom aha na ehia bebree paa ehia bebree sɛ fasten no yɛn nyinaa yɛbɛyɛ na kɛseɛ amen yɛyɛ adeɛ o ɛyɛ adeɛ paa nanso sɛ ɛyi improve no na ɛtumi aboa paa ohun sɛ Jewfoɔ no yɛka Sakaria chapter yɛhwɛ Sakaria chapter 8 verse 19 no Jewfoɔ ɛwɔ akɔm nkyɛn a ɔmo yɛse ɔmo fasten day ɔmo fasten bi hɔ a ɔmo yɛ no emu bi maame nka kakra sɛ ɛwɔ hɔ deɛ a 8:19 sɛ asafo Awurade asie nie bɔsom yɛ ɛtɔ so nan mu emuadabie ɛne deɛ ɛtɔ so enum mu ɛdeɛ ɛne deɛ ɛtɔ so nson mu deɛ ɛne deɛ ɛtɔ so edu mu deɛ ɛbɛyɛ Yuda fie ahosɛpɛ ɛne anigyeɛ ɛbɛyɛ anigyeɛ ɛne afahyɛ pa na ɛnɔkorɛ ɛne asomdwie ɛnkɔ na mɔmpɛ Awurade asɛm nie ɔsaa sɛ nea meboa a yɛbɛma asɛ ɛdi tiri sakra wɔ m paa ɔmo a yɛkɔ Israel a ɔmo wɔ bɔsome ahodoɔ a ɔmo de yɛ akɔmkyene wɔ mu na nyame boa ɛbɛhwehwɛm ebi wɔ hɔ deɛ a na ɛyɛ Jerusalem sɛeɛ no ɛda a ɛde sɛeɛ no ɛna ɔmo eduru hɔ a ɔmo de yɛ ho akɔmkyene ebi wɔ hɔ a yɛ kronkron bia no ɛsɛeɛ nti nyame boa ɛbɛto yɛ boa senya yɛhwɛ ne nyinaa mu ne ama details na timi aboa mo ti akɔmkyene nyadeɛ bia na Israel ma no ɔmo nya akɔmkyene Israelfoɔ no ɔmo yɛ akɔmkyene ɛsrɛ Awurade hɔ mpayɛ akɔmkyene bi wɔ hɔ a na hia mpayɛ ɛso paa Nehemia chapter 9 verse 1-4 no ɔman ne siaeɛ no na ɔmo yɛ akɔmkyene no ɔmo de how many hours na ɔmo de bɔ mpayɛ mo nyinaa aha yɛ a mo kenkan paa ɔmo kɔ ama sa atɔn bo ase congregational fasting no congregation yɛ fasting no ɔmo de dɔnhwere sɛ na yɛ ɛbɔ mpayɛ mena mentemo deɛ no very good ɔmo de 3 hours ɛna ɛbɔ mpayɛ ɛna ɔmo de how many hours so tie nyame ansɛm ɛni ɛno nko akɔ yɛ ansɛn 6 hours nyɛ no nko o ɔmo hours ni bi nso ɛyɛ worship and praises ɛyɛ Awurade ayɛ ɛna ɔmo sɛ awie no ɔmo de other hours ni bi nso yɛ activities tinsɛm mpaebɔ no ɔmo gu so saa na ha sei no dwumadie na esi wɔn ni soɔ no na hia mpaeɛ kɛseɛ paa because saa mmerɛ no deɛ ɔmo gyina so yɛ akɔmkyɛn no awarebɔne bi a ɛwɔ asafo no mu biara na ɔman no mu biara no ɔmo bɛgu no yɛbɛtwa awarebɔne biara mu wɔyɛ no nso awarebɔne biara no ɔmo bɛtwam na ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa Israelfoɔ no mmerɛ ma kwan sɛ ɔmo kɔware ananafoɔ ɔbaa biara ne kwan sɛ ɔbɛware bɛrima a ɔnyɛ Israelni bɛrima biara ne kwan sɛ ɔbɛware ɔbaa bi a ɔnyɛ Israelni ɛwɔ Awurade mmerɛ mu but ɔmo ato saa mmerɛ no atwene
ana am so manya me abufu oba o man no so o makenkan ba am na ko hunu se sa ade we ye bone wa awurade anim sa na te ade a Israel ni ba bia wakọ wade obama bia onye Israel ni bia wade ne ebetwam wonna wo hakura ne awade ne ebegu no wonna ye project ne anya kwa ebetwam wonna sida kwa ebetwa wade enum bama bia wo so akọfa no ba bia ono so na wonna aware no a wonna wo awo manyina ebetwam asem edi hu agoro empa boni akonchina nkomu a eye problem obu ono oba ya onye tie oba no odo no bibie no omontem just ya say oye Israel ni eno nko ani ade a eha enso ya say awade ni ebegu no to bia ndimpanimfo omo yi committee a omo ya say adwumadie no a ye behwe mama obia Israel ni bia won wade abontin bia ebegu sa awade no eno ho mpaye no omo boye eno ho mpaye ne ho akomonche no omo ye ewani hu ye mobo iseni ebenum so ba mpa ya sa hallelujah empire no oboko so no bi so bofa fom wo de ko so no bi so de ya de ba e de fa fom no bi so e de na timwa enti obonsam na ba ya ba e ba gene hallelujah ti wo omo ni ya bono no mo so etim no mo timwa omo na no e ba ya ba e ba gene ebisa Awurade kan ye ho amen ye de Awurade ase ti Israel man ese ye begu awade no ono do fo na te wo obi a ono na ti a opena sem wonya wo bone wonya ne bone mdo mo ho kama nanso ye se Awurade asem nti oba no gya no ye betwam na fa oba na pam no ena ayasam ende hona kasa akomenche na omo de bomb paye no na benya se osofo pani Ezra otirechire mo amra no ende otirechire mo yie pa na mo hu reasons ya sa step no mo tuo because anya easy ende osofo pani Ezra na asudie ka se da no so pa because awade a akọ obitirimu obi one ne yira tena mfie bebere pa na fa ye begu no a si am ye di pani amana hunu dia bible na kapoten pa ho a ade ene benya se ene almost spend hours na odita chensemu ekina wo mo amen enti omo ye no afedi aware no mebrenu agugu ya omo nsuro ehia Nyankopon asem ntirechiremu enu Nyankopon asem no ye ne eye akannifuo ye ne ye da asori an no asodie da ye nso se nyina ye hia ne ebo mpaye na ye comment na etime chire nsem yie ekire nipa ko obi ababaawa obi abaayiwa wo seso opekunu wonya comment na edume bia se ye comment ne bo mpaye so Awurade hu me mabo ye nya comment ne enna meka tumi a ewa comment ne mu tumi a ewo comment ne mu the power in the fasting tumi bi wa comment ne mu tumi bi ewa comment ne mu a ye comment ne a awo Nyankopon kwan so a etwe ho ne bi firi Onyankopon nche eba ye nso akomchene tumi ewo mu amen ani na jese aha no akomchene ya be hase emere ba ni emere ba anwumere ta ba aha na nyame bo be hwe ho ansa mebere ya na onse okwa ma mebere no anso a ebi kwa mebo no nsia na bikwa na awia da so ejina so abasa no awia no na wafa daytime no de ni bi wafa no ni de ni bi ananya sa onfa ni de ni bi na edu na yetena nso dia ano ade ententem na anya epe wono abawia we dia 3 hours se edade Nyankopon boy be eze minim dia se dia fe ye konso no na fe ni ba ka se 24 hours kwa e ka se eye day no ya twa ko 25 hours ani asa na chini atwemu na ese de yenya ntwemu na ya twem minim de ase ya ntwemu and 24 hours na de ase science kwa abebedu emu obi aka so and na ko enum 24 hours na emu 26 hours abasa ya de bible na kan eba die amen and Israel for no omo calendar mienu omo Nyankopon de ho and omo sebo wan so de ho eni akomchina make kan wansem nyina no
de mi tumo fo na me da be wi an say ye akoma chene a ye mommo ne ye ma empayebo enye bebre obetimi ye wadwuma ye dwuma eje na wudi a wo de dwudwa abadwuma na wo ye abrofo dwuma na wo ye aye ne mo draw program ametimi amo abom paye wo ya kom nchina no amom paye na be de o si aya na wa fere o te ho na wa fere ye fasin ma ni amom paye kura o no wa pa na nante sa wa nante ni gara ga wa fa wo ye we o wi na sense na agba akwata da no wadi pase no anso aba wo nyankopon anim do ni padua na obra wo kra asedi ni padua na bre nanso ya nte wo ne wo soro enti wo betimi abom paye mra wo nya kom chene ba wo timi nya kom chene mra wo mom paye wo nya no nso ye nyina me say aha ana abetimi nso aya akonchene a etimi nso enya akonchene a wo mom paye ebi o me nyina nka bi o obetimi abom paye a onya akonchene ba wuntimi enye akonchene a omom paye very good eni me bia de wo ya comment ne a ese wo body e be empaye eno no ti enche na ya babom paye ho tede a ya comment ne ho tie so ho tede a ya comment ne empa bo se rade nto ho on hwe Yesu moja no na onfa fom so bia e bia nche na ya kwa urade animu a se o ha no so de a bompaye kase pa wa continue na esa na Ezra na bompaye no na problem no so pa na problem no suye obi maame o ye beja obi maame obi papa beja obi papa beja obi maame eyasam kase obi anna tena be mfinsie na wo mamu be sanai ana anum ni nsia awale ni ye begu no ye begu sa awade no eyasam pa anya asam na nso anamu hu ne kase mo ba ya na ese ne aware mo ware bia mo anware Kristo mu bia no ye begu aware no a enya problem ye ko so na bia yakɔhwɛ Bible mu ahwɛ mu a we de enka wo de me kana mansa agro kwan so na yakɔhwɛ mu won sɛ bɛma bia ɔware bia na so ɔware bia ne yire wa na onye virgin bia na ware enya ware osi etwamu na saa amena we ba na sɛ ɛwonyango pa nsɛmu a ya de saa amena we ba ya nya common chene a ya nya problem mu nyina ebia emra no eni binom ebinom ebefa mo di so mo nya problem na beka binom so na obu so ona ne yere so tikama pa mo do mo pa yie pa na so ekwa awurade asem se abade bia ba ya bia no a na anyina bansa anya virgin bia ware bia no yentam sa de awurade asem na se tia ne a mo ka se de ba ya dwuma anya problem ene sa eba sa no a yani ye baba ye be introduce ya nkyerɛkyerɛ mu yie a ebinom agya nyamsom bala asɔre kwa ya jai asɔre ya jai asɔre dɔɔso bebele matena asɔre wo mu mo ene de sise ni sɛ adai ne ye besu nyame ama ye ho akyere ye saa ye besu nyame ama ye ho akyere nyame asum nyame afra ye na fe di nsɛm bebele nu ana eba enti nema bi sɛ ne ehia empaibɔ eni sɛ obi wo hawo empaibo na mo yemfa we ntwato na yen so de mo mpaye yase enipa na no a omo kwanya ngopon ni makobo mpaye no omo a de nyangopon de nitum pa ene de wo he de ne hotie no ya komchina ho hotie na de ne hotie no ya komchina ne ho ntie na komchina ho ehoma bamfa so ama de ne ho ntie no sa ya de ne ho ntie no sa ya komchina ho ntie ne ho ntie o sa ya komchina nso a ho ntie ene o problem papa na yemu yanhwɛ na nkenka we ne mfa to ne nso ne mompae enso no nso aboa ya pa ma yanya bebre atie pa amen eni da bia nka enso nta kwasi adada bia na eba sɔre ya ebe nyame ase pa sɛ okenkan awurade ngoma no a ɛwɔ Luke chapter
2 verse 36 ya ɔse 36 to 37 na odiyifoɔ baa bi a ɔfrɛ no Hana wɔ hɔ wɔyɛ funu ba a ofiri Asa abusua mu wɔnyini na ɔware ne mmabaa bere mu ɛne ne kunu ɛtena mfirinhyia 7 na okunafo a wɔde bɛyɛ mfirinhyia 29 na wɔn mpa sɔre fie hɔ da na wɔde emuada ɛne mpaebɔ ɛsom Onyankopɔn wɔde mpaebɔ ne deɛ bɛyɛ emuada ɛde ɛsom Nyankopɔn obi a wɔnya 84 years obi a de 84 years o obi a nya 20 years nso wɔyɛ fansa wɔn nso obewu na maame a ɔno obi a wɔnya mfirinhyia adua wɔtwe 9 ɔbaa bere wo maame ɔbaa bere wa maame hu sɛ ɛmɛ bia ɔsɛ akɔmkye ne mpayɛ akɔmkye ne mpayɛ woyɛ akɔmkye na wungu yɛ no so no deɛ passing range no yɛ passing range no efiri sɛ ne kuzi sɛ mo nyinaa enti emu bia deɛ wɔpɛ bia betumi ayɛ dɛ bɛyɛ ayɛ enti saa range ne deɛ wɔpɛ obi de sɛ Samuel David wɔyɛ how many days mo nyinaa yɛ ma mo quotation no obi akɔ na ɔsa ahwɛ akyire paa David ɔyɛ 7 days ɛma ne ba no nanso fasen no anso aba Nyankopɔn ɔyɛ akɔmkye ne wie ne ba no wuyɛ David yɛ nyanya ma sɔm sɛ ma yɛ akɔmkye sɛ yɛ akɔmkye nyame betie ɛnso ne yɛ akɔmkye Nyankopɔn sɛ akum ne ba no wɔyɛ nyanya ma sɔm ne ba no wuyɛ bɛkɔ Nyankopɔn sɛ ne ba no bɛwu wafa kwan bɛ so awowa Nyankopɔn ni anya ho ɛdi akwadaa no so obɛku no nyame yɛ deɛ ɔpɛ ebi a wɔn akwadaa no a nyame yi hyɛ mu ne Solomon ɔbɛsɔ de akonya ne ma no ne ba piesie no nso wɔ hɔ a wɔn ahwe yɛ na afei akɔyɛ nsɛm bebree Onyankopɔn deɛ wɔyɛ biribiara ɔno ayɛ deɛ ɔno a ɔpɛ amen enti Nyankopɔn eyi akwadaa no efiri hɔ ɛna Solomon ɛbaayɛ ti akwadaa no akyi ɛna Solomon baayɛ a obɛnya akonya no nti sɛ wɔanwu a ɛnka Solomon ɔnyɛ first born ɛnka baako no ɛna sɛ ɛba nanso awurade ansɛm mu no ɔne David ba mu deɛ Solomon bɛyɛ first born amen nanso ogya nyamesom anaa mo nyinaa 7 days 7 nights wɔanyae owie fasen no a ɛna ne mpanimfoɔ ɔnya sign bi sɛ akwadaa no anyɛ yie ohun sɛ wɔha ne ho wɔyɛ kɔmkye no kwa hallelujah nanso ɛyɛ experience ɛnyɛ experience ɛhɔ a ɛna ɔhene ɔyɛ sɛ ɔmo mpɛ biribi ma ne kura ɛni kaa Bible no a mpanimfoɔ sɛ na ada na wopɛ sɛ wodidie ada akwadaa no awu ana wopɛ sɛ wodidie because Israel mo no onipa wu a yɛdi abuada nti wo ba no awu de adi abuada ɔsan fa buada nsan ntoa so ada ɛwɔ mo sɛ ayɛ amammerɛ a yɛda hɔ sɛ ewuo ba Israel a ɔmo di abuada but ɔno deɛ wɔde ka yɛ akɔmtena sɛ mpa abama akwadaa no anya yi a wɔsa bɛdi abuada yɛ dɛ bɛn momfa mo amammerɛ sam to nkyɛn na mempam bi ni hallelujah ɛna odidi yɛ ɔhyɛ ne ho den ɔhyɛ ne ho nkuran wɔamu Nyankopɔn ne mu tia wɔtoa so yɛfa se a emua bɛba sɛ mua nya maayɛ a ɛma wɔba mu mmie nyinaa yɛ nsɔre badensa ɔbɔ ade Nyankopɔn wo na ɔso ni asase nyinaa yɛ wo dia wo se obi ɔba wo nkyɛn bi wo ntune ntwe da biara da ɛbade ada a wɔbɛba no ahoteefo na bɛfa wɔn akɔ wo nkyɛn na obi biara ɔbɛgyina wɔnsam so abɔ brɛ bia wɔ nim bia ne ho te wɔ nim nso sɛ ɛbade dede obi akoma so biara no yɛma no wɔ Yesu din mu de obiara de ato anim biara de menso ma ne mmerɛ ma no wɔ Yesu din mu sɛ yareɛ bi sɛ kwadaa da bi sɛ ɔbɔnsam hunahuna obi biara wɔ n'abrabɔ mu a de menso bia na ipa no adwene mu na ɔntimi ni ɔbɔnsam hunahuna nyinaa so wɔ Yesu din mu wari hyira wo ma sɛ ɔma den na fa yɛ gyina deɛ ɛda biara ɛda wase wɔyɛ ne Awurade Yesu din mu amen.